Bia na wo Ghana card nko dia ene me yodifo os online na jemia tum aniti me yahona me as the state seer mediso matana so 2 years ni iti a kire say sa die bia wo nipa wo ye yeniye ye no kronkron na online no omo hwawo me to nsa kese dia frɛ onipa bi a wo wa akirikyiri ne bencheye no apaso oni mi din hyiamu say eye 19th July yenyina ye hia ewo Accra Madina Abokobi bebia wode hunufo ne wo na wo ye sunsun nyuma mankofo di adanse ebetimi amba se eya na wo pese nka all night no eya wutimi baby ana wo pese woni mi din hyiamu na yetimi eka nsem baako mienu bi kira wo die di wani na so adwumenti efiada sorry anopaso wuntumi mabi enuti na 19th de yesi anya anopa eye all night kese hwenipa ye victorious all night way baako bi na adanse epiepie ye me no kase emu fa kogu aburuchire adanse akese na esi wa wieye brem anuti na me to nsa fra wo se 19th July de obapa wudi ba bi akọ ye nyina ye hia ewo Accra Madina Abokobi odi hurufo na himfie ho transformation factory ye nyina ye hia Holiness of Christ Ministry International yewo Accra Madina Abokobi no ye nyina ye hia ye all night kese ewo Accra Madina Abokobi 19th of July samanti we ya 19th efiada najo ampaya ebedwa na minimu se onipa bi obete ne ho ase na wohunu se Yankopon tumi nyame nsa ewo me so na obagie die na obaba be hia me 19th of July samanti we mu sa nipa no ehyebre entofom da odi adanse kese ebebe fia. Hello ebusiafo nipa mo cha your friend me Janet me ba transformation factory ewo Accra Madina Abokobi Yankopon nam yedifo Dr. Ogyaba so asesa mo hyebre se wankasa wo hwa bebi anugina London nanka ade entimi embeno wa bra odifo yi na ho den anase odifo dwuma no enka ho ese mo hwe me a emre bi atwamu me ba Madina Abokobi transformation factory na me ye me process efa akwanto ho omo refuse me nanso me ba be hu odifo yi ena odi akwankyere egu akwemu omame eya akwankyere bia edabi ono ankasa ka se edifo sam no enye nyansasem ne ye nyamesem ampa omame tu enso gu ye fie nchense so no ebiso mapampem na okachire me se menya yesa direction na Nyankopon besesa niama afi omo refuse me visa no oma ankasa ne san frɛ me say oma ya ama me ntimi mbra meje we kire Nyankopon tumi ene na hoɔden a onam yedifo iso ede ye adwuma me ka we ede ahye ofoforo bia nkran say nyame tumi eda ho a eye adwuma enti wa wani da so asa wa bamabu no Onyankopon wo honom se obefa yedifo kese yi so ede aboa wo se wa wo hwa ene bogasam ne ye adwuma kasa Inti midanyame ase na meda medifo enso ase be ode na kwankyere ne mpaibo ne bibia eto fam na ene dei menso megyina abrochi anyame adom me ba ye bibia eda na kwan mu pepepe
mekyia mebusuafoɔ obi biara transformation factory obi a ɔba transformation biara. When the yana make a who some much will say, a co be nyansa woman say, War pardons ye di. Now, Passa con Kawa Brabumua, this is the right time. A good baby, no more catch us, and you did it, they are grown for. Once you do baby, no can animal quite deep for the brave woman who shake the patch of Oma Mehoda. When you're carpenter, this me would do for. And Lieutenant Milton Safro said 19th of July. Hey, Brabe Pusu Num Naten the Kankai Sana Jono. Minim dear Edawo Shabras, minim dear El Kutia wa Brabo. Ama won fefo nyina kojawo. Hey. What na ya ho akosi da ban obi de wo se kan bedwa nanka. Adena krama nu nufu. Dibora sare. Krama inum ni nufu. Me hunu krama wo ye nipa. Wo num sesa ni nufu. Wa shase wo experience ade wo. Eye cancer ni ade bre no. Nipa wo num nufu no. Ye bona dan ye de akosesi aye. Ye wo sesa fire. Odo bebo omontem. Enti wo nipa a obenya do ama we se enti no. Ye de yare e betu ne nufum. Ye twa ne nufu ba ko a. Na obi anya ne ho ani gye biem. Na Awurade ka kire me se menhwe, mani suade hu nipa ba. Mehwe ye na me hunu se. Ma me ni bowura a dibom. Obowura ni mu pe eno wase efiri na kro. Me betwe memma wayire nko aso mo ntaataawo. Memma wayire nko na ebehia wase ope. De woya single bi ama. Omo ba wakwan mu so a obi ani wo beboa ye be wasi utam firi se mea na me ware ma de owie ye no wo embrace wo wura animu eno omo san so ne nsa omo dress ne foforo te se bema omo hye ne ntade te se bema hye ne che na omo de ni pia bonte na omo wona ti kwa ka se ko wiase ni se dibo nante ne wonam wiase pe wo se ewiase apome me hunu de menya mabrabo omo se sa pepepe ne yepesa wo ye empofire mu a metu mani na me hunu se wote ho me hwe ye no na ni nufu benkum no ni ho na Awurade ka chem se hwe aboa na tade ya no me hwe no hu se kraman ba ene wo num dibo nufu ba ko ya me iya na Awurade ka kire me se enne die oma hye no yes enne me mo na dan ye yeah na me hunu se nufu owe abra mimi ada infilida sumatimi ahunu Awurade wo tumi for us 19 July de brana wo ne wo de hunfo ne mra mehia na sa wo ne me baba behia wo bewuru se Nyankopon tumi ewo ho eye adwuma sister ebia na busa wo senti adenti na wo maame wantimi anya wedding da wo nso wo nya wedding na chese de fa wo maame ani so no ebi ahyase e fa wani so adenti na wubusa ho se wone nkofo bebre na sha abrabo ase nanso wenne wada no wosresrefo the moment a wobehunu so wobi ye bibi na wo ntumi nya bi no ana wobi akonkan agya wo ntumi nnu ba bi a waduru no na kire se sa nipa no watu anamo bi a wo ntumi ntuye enu tina me to nsa fro se 19 July de ma ye nyina ye nhia eye all night eye victorious all night eye by force etwase wo wudi adanse etwase wudi nkunim eye nkunim di anajo anu ti bo ho so tie odifo anu masam na bomode na sha white na pewo candle white candle ti said ye masokuta mi na fabra behia no obeto white candle ba ko no wa sha white esumbia beda esumbia ti sika sam so beda afi bo ho so e 100 cedis ayam no eya kwankere na yenhia wa Accra Madina abokobi 100 cedis ayam no ta white candle na shatade white eye by force u bedi nkonim na yenhia ye de 100 cedis ne bebo afori amanyanka
Afei wo bo afɔre ndi manyanka ka kyerɛ nipa koro na wo bo afɔre ndi ama no wa so dan ne ho ne sɛ papa kan sɛ onipa bi obɛbɔ afɔre amanyanka no ye wo prayer material bi ede bɛkyɛ no nti wo bo afɔre no na wo gi prayer material no me pa kyɛw sɛ wo de afɔre bɔ ne ma wo mo ede bɔ afɔre amanyanka na obi amfa prayer material ma wa ɛnna ne wo ho nkɔ gi wo prayer material no ansana wababa betena so wo dem bo na no na anadwo no ye de akwankyerɛ makomako nan begu akwan mu ade atonkofo hye brɛ so ahyɛ nkɔma tonkofo hye brɛ so sɛ wo maame antimi antu kwan etwa sɛ utu kwan wo papa antimi asi dan etwa sɛ usi dan ade biara abusua panyin antimi anya na ebre duru sɛ wo a watu sunsuma na mo no Awurade fa so no ye ma abusua no ebetimi abasa wo ye pillar of a certain family but so one for sunsum nneoma bi anka wabrabɔ ho a wanhwɛ a wo bɛyɛ te sɛ sɔ na wo hwehwɛ emfunumu a ayera na nso awo yɛ ɔhene kɛseɛ paa ɛno ti ina twa sɛ woni wo de hunufoɔ papa bedin hyiamu mesesɛ woni wo de hunufoɔ mmra medin hyiamu efiada on the 19th of July ipaacho ko calendar so kona kɔhwɛ 19th July wobɛhunu ɛda saa asɛm wei nyinaa ebesi wɔ Accra, Madina, Abokubi. Eye victorious all night. Awo baba bedu so a eya ma wodi hunufo ne kwan. Na menkasa. Rofo hwema me panyi a ogina me nsa bankumi. Ede na kire se enkom hya ekoso no eya na ye nhyehyɛ ho. Ma me ma akwa badebo Ogyaba TV. Mejo so aja. Na oba ha se na onyankopɔ difo ebo wo babidin ebo wo nso din no ede na ka ho. Chese me ho adwiri mi a me ye chinyigifo ya me nyame a me so me ginidi eti me ye chinyigifo na obo me ba obo me din kane mama sorry china ho why your friend Rebecca pacho me Rebecca owusu pacho me eya wo pacho eya wo hwade eya ena ye Saturday wa ho pacho ena week enko asie ye ni bi because me hunu te said here any week on the 8th of February me hunu te said here omu ko si abrantie bi jeez obo mi se me ba bi awu obo mi ba ne din abrantie ya friend Kennedy akwasi nyantachi Jesus me hunu so omu ko si abrantie no ko true fine Methodist. Hallelujah. Ne sofo panyin ne Reverend Divine Opata. Ampa. Asa bon ni man nyina din bon yiri din. Se ya fa ne sei na wo twese na ene ebesie na ampa so na wo twese na ene ebesie no. Ne yiri ne Esther Nyakoa. Ampa. Wo ma. Na hunu ne ma no. Eye Henry. Ai. Jeffrey. Ai. And the Divine. Ai. And a Grace. Ampa. Oforiwa. Ampa. Me hunu abrantia na wawuo ne say on the 8th and ye besie no. Eti aye me nwanwa me dwene wa me nte ase aye me nwanwa pa me hu se Nyankopon de ne ye adwuma nyame de ne ye adwuma pa esan se sama waka no me hu adwuma ye te se Samaria ni ba no a okotu Yesu akwa mu no oka kire ne se wo ma ne so bo si ni ade a ye de to no oka kire ne se so onim suo mi mu aka ba ma mbia no na bra oka Samaria ni ba na hinta sam kire no no okodi adanse eti na musumi di adanse a kire Ghana ma ne wiasa fa na nyina se de Ogyaba asi aka ma hinta sam kire me a o sika 3 months bebe ka musuma waka ho no ama me ba sa waka ho bie mu no me da nyame ase pa ma hu so nyame de ne ye adwuma Me hunu se me wo Ablekuma side. ampa Ablekuma olebu o so olebu Ablekuma ah maame esie ye ne me nkobi me pacho no ma ye meeting se wo Rebecca se wudi a kire se ye kosie Kennedy na wudi a kire wudru ho a ye nka wo nto amene ni mu nka ho Shem wo Jesus di. Shem wo Yesu di mo ene wugidie ebeje wo ne. Amen. Omo teta wa che. Na mame obo mo hwe Ogyaba TV ade bi o mo ka ne se bibi se ne emfra awurade no ade efutuo na wo mom. The American say to be ho no ye chinjifo a mo nya chinjifo na TV su ayi no asore no ebi ye pa Ogyaba de ye number 1
me obi me bia me TV kwa na se da ebi da so a metimi sesa no na Ogyaba de magie de kwa ya nyame fa so a wode me ba ha ne kwa na enwanwa because me ko Kumasi me ba ka kire me se me nko Kumasi ma nko na me ba ha ne se de ade ne ka me ba aburu madwene menti ase so eti aya no kura pa ye turo do to obi a wo tie me na wo hwe Ogyaba TV no onko so anu ntie no onhwe na bibi house na de kwa no na abeka wonka wasam kwa nkyere no na behunu no waka kyere wo na wa ma ho so akwa nkyere abrante na omukosie no one enye nyame na ato nsa frɛ no ampa na ne namfofo frɛ ne tapoti ampa obi twari na ye ne saa na tie obi afrɛ tapoti omode maami ye na ase de ne ye ntoso ɛna awurade ka kyerɛ me sɛ ɛma ne nkwasie ye hobi okwasie ye hobi akɔka na to amenam eti mi hunu sɛ maami bɛki okwasie ye ho wodu wona wosu ye me ba woni nyame nko obi gyina wose wo ni nyame nko wo bɛtoa no yakɔka wato amene no na wodi sun wo bɛfie eti mi hunu so omu nyina bɛfie but maami na ba bɛdu fie but ne krada maka kyerɛ wo sɛ so obi ka kyerɛ wo sɛ wode hunufoɔ bi ani asase so a ka kyerɛ ne sɛ ɛne Ogyaba nka ho awurade adom wɔ me so wode me tutu akwan ade me kɔ aborɔfo kurom de me fa abibifoɔ kurom baabi a mɛfa biara nyame gu so kasa adɛn na wo nsɔde mma no yɛnhwɛ ade kuro nti a wo ne bɛrima hyia ne nsuo no aba abɔnten mu ntimi mfa bɛyi adɛn na wo ntimi nsɔde mma na wo mmara mɛhyia me na menkyerɛ deɛ nyame fa yɛn so yɛ wɔ awieyɛ berɛ ni awieyɛ berɛ mu nyame abasa wama soɔ ɛnyɛ tia sɛ nso ɔgyeɛ me say on the 19th of July yɛn nyinaa yɛahyia ɛwɔ Accra Madina Abokobi 19th July yɛn nyinaa yɛahyia ɛwɔ Accra Madina Abokobi ɛyɛ one night ɛyɛ victorious all night ɛyɛ victory all night wokɔ soro ba fam Yesu Kristo ɛba honam te biam na waba bɛsesa nkurɔfoɔ bi hyɛ brɛ wo a wasoa wo ne so abrɛ na wo kɔn mu buo wo nsɔdeɛ na momfa mmrɛ Kristo nkyɛn na ɔbɛsoa mu ama home on the 19th of July yɛwɔ pɛ ba ne bɛfa ba yɛwɔ pɛ akwantuo bɛnya visa deɛ n'adwuma sɛm asɛe ɔtɔn a yɛntɔ nneɛma asɛe ɛwɔ w'abrabɔ mpakyɛw bɔn ho so kɔnna kɔpɛ white bi hyɛ mpaboa white watadeɛ white wutrini white wose white yɛma sɛ ɛtahunu sɛ awurade ama yɛtumi na deɛ wɔsɛ wuo no bɛkɔ wuom atamfo ɛsɛ anifira no ɔmbɛkɔ anifira mu animguaseɛ biara a ɔmagu wɔ ɛwɔ hyɛ berɛw so animguaseɛ biara a yɛde ato ɔde ama wo ne wo nkyirima saa nnadwo no on the 19th of July Jesus Christ ɛbɛba honam te biam abosom nhyehyɛeɛ nyinara bɛba fam abɛyɛ nhyehyɛeɛ bɛba fam na Yesu Kristo ɔbɛte n'anim akyerɛ saa nnadwo on the 19th of July bɔn ho so hyɛ w'atadeɛ white na bɔn ho so na kɔpɛ wɔ candle white yɛbɛsɔ kanea hwɛ yɛ akwan mu ne aka kyerɛ nkonkron sɛ ɔmbra mmɛyɛ han kɛseɛ ɛwɔ yɛanammɔ mu na wo sikasɛm no ɛhan bi tɔ so a obia ne wɔ bɛtumi ahyɛ wo sika biem na wabɔ ho so na wɔpɛ 100 cedis a wode bɛbɔ afɔre ama nyanka na wobɔ afɔre no nso wie a yɛasan de prayer material yɛde bɛyɛ akwankyerɛ anadwo no yɛasan de aka wo ho na wabɛtena so ɔdɛm hɔ na afei wɔmmɔdehunufoɔ no kwan ɔbɛpae fa ahodie no wɔgyeɛ ɛde ama wo saa anadwo no 19th of July ɛnɛ me ba papa program yi mma sɛ me ba nura papa mfrɛ me ɛnɛ enwumre no ɔfrɛ me ebɔ me din etu aseɛ Emmanuel Jikpo yɛfrɛ Emmanuel Zipo yeah me ba when the Pentecost bachwa uko Pentecost me ka se yɛfrɛ Emmanuel Zipo we see hey adai medino no bacho udino no bacho hwadeɛ awurade sɛ menka nkyerɛ sɛ wo nwiinwi wɔ mu ɛndwendwen biem wo bɔ adeɛ bi ho mpaeɛ edu baabi a na wobusa ho sɛ afɔrebɔ a wabɔ ɛwɔ Pentecost aso da mu nyinaa akyi still na nyame ntie wo awurade sɛ memfa ne nsɛm mmrɛ wo nnɛ amen
ɔfrɛ me a meba anim hɔ no ɔbɔ me din etu aseɛ ɛbɔ school a mewie school 92 ɛwɔ Georgia voter region ɔbɔ ne nyinaa ɛkyerɛ me hwadeɛ awurade sɛ wɔno na gyee wo from school 1992 every Josek hwɛ me na meba from 92 wɔsɛ menka nkyerɛ wo sɛ wɔnim deɛ wɔde wo yɛ enti sɛ wohwehwɛ ba na wonyaaya ɛmmɔ ne tiri so na ɔte deɛ wɔyɛ ase ɛfiri sɛ Josek hɔ no wo nena mu wo namfofoɔ frɛ wuwu meo classmates bi a ɔmo nyinaa awuwu ɔbɔbɔ ɔmo din ɛyɛ Azuma Paul ɛyɛ Agbawu Steven ɛna Akpata Daniel ɔbɔ mo nyinaa din sɛ ɔmo awuwu enti problem bi wɔ me so a medwe ho nti menyi saa adwendwene mfi me tirim na ɔmo ma wuwu nyinaa no mekyɛn ɔmo ɛnɛ metumi ɛnante a ne sɛ mekyɛn bebree hwɛ Paul Azuma wawu wonderful Paul Azuma wawu wo classmate Azuma wawu Stephen wawu we are prophet and Stephen Agbawu wawu twɛn na meba Stephen wawu Paul Azuma wawu Azuma na mo friend zum no wawu wasi hwɛmeɛ ɛne sɛ Azuma awu a mekyerɛw ɛkwan yɛ Azuma fa so wuyɛ na wɔn sɛ awurade dɔw Azuma na wɔyɛ police ni enti obi a poison na ku no wo da ho te ase hwadeɛ Azuma awu Stephen awu wonim sɛ pata nso awu pata wawu pata deɛ ɔde nka wu yansa na Azuma abɛwu pata kora deɛ ɛyɛ school car bɔnhyɛ ka na ofiri so hwe fam pata wowui wɔ kwando kwan so pata owu yɛ no na ɔmo kɔ akɔyɛ sports wɔ kwando pata yɛ obi a wɔtu mirika wɔyɛ best runner wɔ school mu hɔ wate sɛ pata awu pata awu Deputy meka sɛ yɛnka sɛ obi nhwehwɛ nsɛm mu wonim sɛ obi nhwehwɛ nsɛm mu deɛ sɛ woka ɛho asɛm wɔ Ghana ha deɛ obi abɛka kyerɛ sɛ sɔre na kɔhwehwɛ Dr. Ogyaba sɔre kɔhwehwɛ Dr. Ogyaba sɔre na kɔhwehwɛ Dr. Ogyaba na awurade bɛfa me so ayɛ biribi de ama wo ai si yɛhwehwɛ nsɛm mu yɛnhwɛ deɛ awurade fa yɛn so yɛ sɛdeɛ nkɔfoɔ bɛnya adansedie yɛnka kwankyerɛ mu bom na obi ni adanseɛ wo ka kyerɛ obi ɔbɛka kyerɛ sɛ sɔre na kɔ Dr. Ogyaba hɔ ɛyɛ akwantuo ɛyɛ awoɔ ɛyɛ adwuma ɛda ebiem wankasa kae me wo na wohwɛ me kae me ɛda ebiem sɛ obi ɛhyɛ bratete apansam na abusuam yɛmfa ne nyɛ hwee a awurade bɛfa yɛn so ama de apora tete asɛe anidasoɔ bi anim no ɔbɛfa yɛn so afa de ahyɛ wiase nyansafoɔ animuo ɛno ti on the 19th of July ɔde hunufoɔ no yes akua gye ba no metena se all night na se ne di sunsum mu nsɛm awurade bɛfa me so abua watamfo bi atɛn ne aka kyerɛ asafo awurade sɛ afro tutu anam osi baabi yɛ ma wo na adanse ankɔfoɔ die no nso ti mi bra bɛdi bi da bia adowa no ɛna papa yi deɛ menya yanka me ne ndɛkɔ akɔbɔ mpayɛ eduru baabi a na abu sɛ eti deɛ kɔ so wɔ hɔ yi ɛyɛ nokorɛ mepa kyɛw ɛyɛ nokorɛ paa nkontompo ɛnada bi anim ɛno nti fa hyɛ otirim sɛ yɛyɛ ha ɛyɛ prophetic ministry but any kasɛm ɛwɔ mu ne sɛ ɔpɔnkɔm hyɛ yɛhyɛ nyinaa no ade ɛyɛ private matter no yɛnka nto abɔnten ɛno nti yɛne wo kasa duru baabi na ɛyɛ private matter na maka kyerɛ sɛ yɛpɔn a bra bɛhu me na yɛnka private matter no behind the scene ɔdɔfoɔ 19th July ɛyɛ victory all night wobɛdi nkonim ɛyɛ victory all night mesi wobɛdi nkonim ɛyɛ victory all night ma yɛnhyia na wohyɛ berɛ ɛnyɛ saa da ebia na wopɛ ba ebia na wopɛ adwuma ebia na wopɛ akwantuo awurade de n'akoa ne tu na ɔde ne edu different level a ɔdɔfoɔ ano yɛ den sise deɛ mesi o deɛ sɛ ɔba awareɛ ɔba so ɔbɛrima n'adwene ɔba so ɔba n'adwene a
to anamo Brian Aputoja and Nase Bomoni Shia Ogyaba Dr. Ogyaba or baby biara fin say ebe wo me nua be mate wo ene Awurade elocate no saying Awurade fa na kwa no so ekasa ho ene de emi say me nyankopon na me som no efi mfiti ase no ene wakasa me ho ene ne say me dikan hu ye papa na abra me hu no man doubte sunsum na odi edwuma no one doubte esan say metie odifo panyin bi owo India e friend no Saudu Sundar Selvaraj na okasem bi say nyankopon ebehwie ne ho nkronkron magu enemma bi so a ebi nsi da asonte ye ene ni hu ye nti me hu enema na ye papa ye o TV so na me de manya doubt bia because if say na follow odifo panyin na me so wo India no sanse mo kan nti ma hu say nyankopon asha say o Ghana ha na hu say nyankopon asha that means say won so menya doubting mind ni bi so that say mo adwene nya untanta te me hu say bro odifo asha say o kan sem no wo huri ye na wo kona fe na ba na bon sem adentia she say na what I was expecting no sa na koso na ne ye manije kese ne say me hu say onyankopon ni me said the Odikan cast will be some say Misha says me sum nyame tambe na Misha says me sum nyame na we ya na make a trade say mo frase ma me fasa me yen kofa ne kwam hyere mre si a Master sorry for how long na wan sum nyame mo frase if you mo frase Awurade say we nyame som a wan som ho emfa so o de bro amen. Dama sorry. Your friend Timothy and two. Yes, please. That is you. Was it Jesus? And then I dream in it what I can say, baby, mammy. What my men so much for me that. And not 25 years. What 25 years? And that obi or den nsa be so den nsa be kan abra wugina Pentecost aso dem onsa tenda be bone kuno amen once we say sampia e be ye den na wo hu enkofu bebre e wo ho a omo wade wia no manya case my God ni nyina ne say wa boa no ho for wedding monam ani ba sunsum wedding no ba boa no Jesus aha ti we say mo de no ọmọ ọmọ ho munamani ọmọ sanso ọpọ mu wo sunsun amen wo sunsun mu no me na me papa ye best man amanko fode wa ma nsemo attack na eba enye kwawu abiamo anko awo wini baby afo se nyambon mikro no no ukrom ni ho yes e kwa so ye tuni pa miensa sa omo bra me hwe Jesus Timothy and two yes but almost for champion TA but try it Sadia from Ashadia Nyambon for so many pamienu amomaba Jesus but Satano yes Lord angels be kumunipa yes Lord yes Lord Jesus be kumunipa yes Lord Jesus angels be kumunipa yes Lord Satan wo mudi agrope wo be Jesus because I'm down on your word me say me are the best man me tuna me chi 24/7 yes Lord hey amudi abrase mbesi power masa munya wade wi a awurade be bless mo the fruit of amen
afei so mobasan so ayeye masa we say what be when it comes to science pa science when you good science when you good papa ɛno na mekyerɛ ɛno na wokyerɛ science when you science teacher ampa enti yɛhwɛ ɔsɛ ɔbɛba bɛgyina w'akyi ɛberɛ a wawareɛ time ɛdɛm ɛduru wonu sɛ na woayɛ nhyira na di asɛm na woka nkɔmhyɛ baeɛ nyinaa nea mesrɛ onyankopɔn no nkɔmhyɛ ne sei nɛteɛ afei ɔmo wieɛ no ɛna ɔmo kɔɔyɛ na afei deɛ ɔmo kɔkɔ wareyɛ sɛdeɛ nkɔmhyɛ ne seɛ pɛpɛɛpɛ ɛnneɛma esisi wɔ aseɛ nyinaa sisiiɛ ɛno ne yɛfrɛ sɛ transformation voice wohunu sɛ it has transformed them from one point to another ne to nsa frɛ wo nso a wote hɔ a wɔhwɛ me ne sɛ ɛka obi nyansa wɔn mu sɛ awurade nti no fa nneɛma bi a wɔte aseɛ fa bi hyia ɔde hunufoɔ no sister bi hyia mo sɛ papa me nuanom nyinaa ware aka me nkwa me say 19 July Yesu Kristo adom a aba me so nti brama yɛnhyia all night no hyɛ white kɔ pɛ wo candle white wowia no wapɛ 100 cities a wode bɛbɔ afɔre ama nyanka no na ade agye prayer material no wakɔtena ase wote wɔ nyina na woka wɔ tirim madi nkunim ɛnɛ na wode nyame ase wɔ se nhyira ne deɛ ɔhu so wagye adie na ɔde hunufoɔ no na mewura mu a na woka wɔ tirim ɛnɛ deɛ bɛsi mewura mu pɛ mehwɛ w'anim na mahunu wo haw na mahyɛ wo nkɔm mabɔ mpayɛ de ataatoɔ wowie yɛ wosɔre kɔɔ fie a na wokɔdi adanseɛ ma yɛnhyia victory all night hey 19 July ɛwɔ Accra Madina Abokobi ɛyɛ white saa anadwo no hey yɛn nyinaa bɛda ne abɔfoɔ ne akyerɛ ɔsɛefoɔ ne sɛ na nka wo kaa sɛ yɛn mmeki na nka wo kaa sɛ yɛntimi nni yie na nka wo kaa sɛ yɛntimi ntu kwan na nka wo kaa sɛ me aburokyerɛ mi nkɔ bi na nka wo kaa sɛ mentimi nwo ba ɛnnɛ mmadi nkonimdie wura wabrɛ me nkonimdie soronko na meba bɛpɛ mu aka na mani yɛ akyerɛ nkɔfoɔ amansa bɛhuru deɛ awurade fa Dr. Ogyaba so ɛyɛ ma nkɔfoɔ on the 19th of July ɛyɛ victory all night ɛwɔ Accra Madina Abokobi na mesɛ saa anadwo no hey awurade adom bɛba no Osafo no. Ça fait l'Osafo. Où passe où tu crois? Il veut voyager. Tu as ton passeport sur toi, où ça va? You passport no bla. Enlève ton passeport et viens. Dieu est de sauver le monsieur qui est ici. De donner son visa. Na menkyerɛ ne deɛ di n'anim ba. Donc ce qui est à l'enfant de lui. Na ɔnkɔ sere n'atamfo. Il va se moquer de cette Yesu ɔbɛsere w'atamfo. Ɔbɛsere w'atamfo wate. Ɛgya gyina hɔ a. Asɔre no mu na nkɔmhyɛ baeɛ sɛ ɛbɛtu kwan akɔ Korea na bradwene nte aseɛ so. Ouvre ton passeport. Bien. What bien? Regarde quelque chose. T'as le safo qu'elle a dedans. Ton numéro de passeport. Tu regardes. C'est G. 1 2. Il y a 2. 1 6 4 9 1 3. Il y a Brother, frère, now our passport na ton passeport là,
Ce n'est pas entamé. Na wo passport ni wo fie. C'était chez toi à la maison. Na wo passport no eda wo bi dem. C'était chez toi dans ta maison. But Ewurade a opese obi akwantu Dieu qui Panama. voulait te donner le voyage. Na some years to come wo shia me a wo chia me sem sem ye prophet. Ça allait pour dire que si faut mettre Akosho wo passport na brɛ wo. allez prendre ton passeport pour te donner. Bi passport ni. Ouvre le passeport. Share expiring date. Regarde la date de péremption. C'est dans quelle année? 16th. En le 16 septembre 2023. en 2023. Ah! Déjà on fait ça là moi c'est C'est ton visa tout à l'heure. Toi. Ebegu sa date no. Na wo passport best file. Na ko Korea ba. Tu vas en Corée, de la Corée, tu vas, tu reviens. Afin nous achassé tu Tu as commencé à vendre les trucs de voiture. Tu seras grand très donc j'ai vu. Tu as des grands magasins là-bas. Tu as écrit ton nom là-dessus. Amiadum yaba bedu yameni edi ni yeso dedi kan de asedamba nyankopon so nam nakoa so ma odi ne ye na won adwuma we ma yeti ase se nyame adifo ho nyame nkrofo nso ho busue na adwuma ya dazanya busuafo nyina ase ne mompa ebo amusu de tayechi na misho bibia nkran se Sawako Zion sorry dem na enu so ya koso kita ugidi mu na nyame wo mre ene da wahehye mo bibia meda mi share difo no mi share nyame akoa no nyame kasa me En le 16 septembre 2023 en 2023. Ah! Déjà on fait ça là moi c'est ton visa tout à l'heure. Toi. Ebegu sa date no. Na wo passport best file. Na ko Korea ba. Tu vas en Corée, de la Corée, tu vas, tu reviens. Afin nous achassé tu as commencé à vendre les trucs de voiture. Tu seras grand très donc j'ai vu. Tu as des grands magasins là-bas. Tu as écrit ton nom là-dessus. Mami fire bensa. Papa no say. Aja, wo say di na boy na pepe. Papa me checkbook wa e di no wom. Na ko fa be kiro. Sasa sa di denita enterprise no eye wo company ana. I wo ho exist. Masa e wa desa me kan kiro. De me dire que de te dire. C'est what do be kokoko. Il va t'emmener en Corée. Personne pourra Personne pourra te faire blocage. Mais ça comme un ami yaï. Push it out. Amiadum yaba bedu yameni edi ni yeso dedi kan de asedamba nyankopon so nam nakoa so ma odi ne ye na won adwuma Quelque chose. Daniel, le savent qu'elle a dedans. C'est ton numéro de passeport. Tu regardes. C'est G. 1 et 2. Il y a 2. 1, 6, 4, 9. 1, 3. Il y a we ma yeti ase se nyame adifo ho nyame nkrofo nso ho busue na adwuma ya dazanya busuafo nyina ase ne mompa ebo amusu de tayechi
What's the checkbook or home per woman? A woman, a Zenith Bank. Le gars, son compte bancaire. Le nom de la banque. Je connais la société. Je vais aller sur ton ordinateur. Me wouldn't happen many adentira. Every year, Premu Fassano, now for cancer, and on comes and a deep for no, or many of forces home, and on many of what the pato. So what she see your Bethia, now ya sorry, now comes and see your children on the pato, ring, and your mobile money comes. We say, ring a broad gaining Tiasia, so a routine American Safra will say, 19th of July. If you are not quasar, you win your dance theatre. Me pacho bra na ye enforce adanse mfama wo ye enforce adanse me say ye be kiro ye be more prophetic advantage ye be kiro die twase utumi ye hey sometimes wo say wo hu die twase utumi ya eya na abrabo ni mutimi ya wo den na sometimes so wo ye be kwadi nkunim ne say woni wo bi kokko na nipa ko na woni ne kokko wonim die ba besie I think say a deep kakrama wo say me na woni me be kokko no. But me na me be kokko me di nkan hu da bi atamfo free ba ana me nim de ye de kan atamfo be ye mre eno na ema odifo ho mfaso pie se wo do odifo timi bom paya hyebre ne sesa wo baba be du ha me mu hunu ekwanya ye mfaso bom paye me the strategies ni nyina be gu akwam spiritual realm na ya bom paye ye de akwankyere gu akwam afe wona spirit bi ba na de no obedam minima kadia medical wa saa de ni be jai enu nti ma yenhia 19th July na wuti ayeye o se ye won saka na 19th July no awurade adoma e wo meso no e be boa sister ya wo hwe mi e be boa brother ya wo wie legon wo body decrease nyina wo decrease bebrebe wo yasne thermometer enso wo nya adwuma nye e pa chaw se wo twe bibi na ma mpanyifo se e ya na bibi kuram adekoro na kuram no bra na ye hwehwa adekoro na ye nka kwankyere fa mbom na wo hunu se sa ode hunufo na wo asase no so no hey oboa ne man anuti na the whole Ghana e bo ma ba so se wo na wo ye Stacia anedra enkofo nya adom na eteme so ne mfaso Zambia fo nya ho mfaso Kenya fo nya ho mfaso South Africa fo nya ho mfaso aburokyire hefa Germany Italy London enkronko bebre nya me so mfaso na ade na me amemamu wunya me so mfaso me pesa wo ba on the 19th victory all night no na wo benya menso enwo se eteme so ne mfaso na wo baba bedu okra na wuti yeye na me de mensa ka wa pampam sei eno me asesabo honhom eto so no ebe yera adentira awurade adom wo me so na me sei awurade asra me sei memra meboa wo bia ne ho kyere no wo bia brabo na tete apansam wo baba bedu ho a hey sa wo yi nyame ni kura na mo agi Kristo adi se Jesus is Lord na me o shiraw se yeshia 19th July e wa Accra Madina Abokobi one the same Ghana commercial bank who say Ghana commercial bank mame o chiro ni o man ko ye because me ko hwe e chiro ye di me ko hwe Ghana commercial bank wa account mu sika aka wo me 109 I say adwuma ba na wo ye na me see my private school na wo say wo account your commercial bank na account no sika ye mu 109 no kranya me ani mi fa me phone se akra na me bue my account ye 109 the way what me hu my account ahu say 109 e wom and I start kuma na ye me din no aye me nwanwa what the Esther kuma Adai Etina mabon na nia aye me nwanwa kura say me wadamfo bia friend Cantona even endura me bai kura makra no enkoda itwa nso ye nyina me ne no amefia no pa bia wonim Cantona babia otimi abo Cantona din no aye me nwanwa me shia wo bi o say friend Cantona say wo ye ni papa madamfo o say mama Esther ye ni papa obi akose ni school mo na tie wo de aya de atia Jesus basesi a obofo so ko na hwefo amen na Maswell na obo mi dinu eye me exams officer what me boss Maswell ni dinu na in fact mi wa adwiri mi wini Maswell
Yes. Winning no. Winning no. Yeah, I am your officer. Or your officer. Education office. Our education office. In kunimdie bia eba promotion emfa wo ho wate. Ewrade san fa man no. Fa man no. Fa promotion fa mama mi. Won ka se wo som wo wurade no ani ni hwebo. She's a good woman. Now she even say no benya encounter with him no. How do you see the difference? We dey nia me pese amanfo hu kasa ne say. Je, Ogyaba. Wo ahia asem biara wo de bra ha. Wo bete no wa. Wo wa hia asem bia wo de bra o freedom by. Freedom by na me duru ha. Na bibiara hia wo wiase wo ba Ogyaba. Anya de awonsa nya ne baby. Because me oko me fear posters tare ho. Posters ben no. Electoral posters and assembly woman and assembly man. So 4 posters tare me fie. Na so obi nya nhye me nkon me tena asori dem me bankra ba 3 times. I saw 4 different. And they will be different. Me ho adwiri me. And they will be different. Hu kra adwiri me. Wa be hu ani so ade. Hu nia me nya me. Wa be ti wasoma asem. Ma ti ankasa. Dan bai fo nyina ka dia se na kire o mu. Ye, wo ha obiara atumirika, ba bi Ogyaba wo obiara atumirika na kɔ ne ho. Na ha, enkran ha, e bi obefiri ha. Se wutini nka kumase a ma onan mo woto. One the same war Ghana commercial bank. Who say war Ghana commercial bank? Mame, oh, chiro ni oma nko ye. Because me ko hwe e chiro ye di, me ko hwe Ghana commercial bank wa council mu. Sika aka wo me 109. Wọ́n say adwuma bẹ́ẹ̀ na wọ́n yẹ ẹ̀ na mi si mati private school. Wọ́n say wọ́n account wọ commercial bank. Na account no sika yẹ mu ẹ̀ 109. Nukuri nyɛ mi mi fa mi phone se akura mi bue my account ɛ yɛ 109. The way what me whom account I say 109 na ewom. And I start kuma na yɛ mi din no. Ayɛ me nwanwa. What the Esther Kuma. Adai. Etina mabon. Na nia aye me nwanwa kura say mi wadamfo bia friend Cantona even endura mi bai kura makra no enkoda itwa nso hwe nyina me ne no amefia no pa bia wonim Cantona ba bia otimi abọ Cantona din no aye me nwanwa me shia wo bi o say friend Cantona say wo ye ni papa madamfo o say mama Esther ye ni papa obi akwose ni school mu na tie wo de aya ade atia o Jesus Basesia obofo so ko bona hwefo. Amen. Na Maswell na obo mi dinu eye me exams officer. What me boss Maswell ni dinu na mfa mi wa adwiri mi. Wini Maswell. Wini Maswell. Wini no. Wini no. Yeah, I am your officer. Or your officer. Education office. Our education office. In kunimdie bia eba promotion emfa wo ho wate. Amen. Ewrade san fa man no. Famano for promotion for mama me. One castle was so well wrapped and when in her. She's a good woman. Now she even say no benya encounter with him no. How do you see the difference? We dey nia me pese amanfo hu kasa ne say. Je, Ogyaba. Wo ahia asem biara wo de bra ha. Wo bete no wa. Wo ahia asem bia wo de bra o freedom by. Freedom by na me duru ha. Na bibiara hia wo wiase wo ba Ogyaba. Anya de awonsa nya ne baby. Because me oko me fear posters tare ho. Posters ben no. Electoral posters and assembly woman and assembly man. So 4 posters tare me fie. Na so obi nya nhye me nkon me tena asori dem me bankra ba 3 times. I saw 4 different. And they will be different. Me ho adwiri me. And they will be different. Hu kra adwiri me. Wa be hu ani so ade. Hu nia me nya me. Wa be ti wasoma asem. Ma ti ankasa. Dan bai fo nyina ka dia se na kire o mu. Ye, wo ha obiara atumirika, ba bi Ogyaba wo obiara atumirika na kɔ ne ho. Na ha, enkran ha, e bi obefiri ha. So wutini nka kumase a ma onan mo woto. Ye baba be yesunsu mu hwehwemu nko a saa anadwo no ni ya kyerɛ kwan a obefa so obedi nkunim. Eye nkunim bi anadwo eye victorious all night. Osoro eta yechi na minim sɛ ɔtamfo kɔsoro ba fam ye bedi nkunim. Anitima yenhia 19th of July victorious all night ayeye no Accra Madina Abukobi no. Wo ba na mani ya baba be dinhia mu na Awurade afa so aboa 19th July eye victorious all night ɛwɔ Accra Madina Abukobi. Wɔn ho so
na hyɛ w'ataare white no sɔ wo ma ne nsa dware nkwalaa no na hyɛ ɔmo white because nkwalaa no nyinaa bɛdi nkonim ebia na ɔba bi kɔtwerɛ nsɔhwɛ mepakyɛw wo ba twerɛ akwalaa kora ne din na fa bra ae twerɛ ne din fa bra na anadwo no hyɛ white for 100 cedis a wode bɛkyɛ nyanka no na wo ba a wagye prayer material no wowie a na wabɔ ho so no watɔ candle white candle baako na ade aba bɛhyia yɛn yɛsɛ sɛ wodi wodiifoɔ anum asɛm akyi a awurade na ɛkasa fa ne mu nti watie deɛ awurade ka na woyɛ na sɛ woyɛ na ogyidie kwan so a wobɛhyia me no na wodi adanseɛ na ne yɛfrɛ me Dr. Ogyaba no yɛsɛ makra wo but yɛbɛhyia on the 19th of July ɛyɛ Accra Madina Abokobi Bana maana guys na bukanche na mfiri na wana mfiri ba hanu bi na kyerɛ no sɛ memle putoja na odi fo Ogyaba wo na obɛgyina e ba so no de me ha wo ba betu n'anim o kyerɛ ma kwankyerɛ na me fa no so na me ya kwankyerɛ no na me dunu ma me fa yi fu e de wo ba ti me ba ya okura me wani ti obi bia obere na adrese obi odi fo Ogyaba bia ne nyina me de beda Ogyaba kyerɛ me ho akwankyerɛ ama noɔma no afei de bɛma no ayi kɔ ɛdɛm na sɛ ayaya aka ne nyina me tura na mo na maba katakyire ho na maba pa na mane kɔso de yɛkom me bɛyɛ ampani ampa akwankyerɛ kakra bi na papa yɛ kyerɛ yɛn ɔkyerɛ yɛ ampa yɛ atwo me bɛyɛ na ɛnyensɛn Me wo Cape Coast for my Gladys. Na me pebe na me ba Ogyaba wo. Me beta kwade Pentin Junction. Me ba nyame adoma ko mama akwankyere. Da mon kofi me nkaye. Me ya akwankyere na 2 months pepe na me nisani. Ta obiala epebe biala. Momodna tu anamona blo Ogyaba. Awaria no wakana pemo. Sanyana Samotin. Child of God, I respond to the name Prophet KB Emmanuel King. I am personally inviting you that on the 19th of July, we are all meeting at Accra, Madina Abokobi. In fact, it's a special all night, it's a victorious all night, whereby everyone is born to win. We are born to conquer. Yes, we are born to take over. Yes, when you come to this all night, just come with an expectation that overtaking is allowed. Irrespective of where you are coming from, if you are a Methodist church member, if you are Pentecost church member, in fact, you are coming to meet your seer, the seer on the land. Yes, the state seer is inviting you that on the 19th of July, just come along with your dress code like white. You need to wear white because you are more than victorious. Yeah, and on that 19th of July, we will be meeting at Accra, Madina, Abokobi. Come with all afflictions. If you are believing God for a miracle, if you are believing God for the fruit of the womb, if you are believing God for your visa, you want God to pave way for you so that you can be the pillar of a certain family, so that you can make ends meet. This is the right time. We are all coming to embark on series of direction for you to secure a divine intervention that night on the 19th of July. I shall avail myself for God to use me like never before, and there will be massive deliverance, and there will be a deep prophetic encounter with the state seer. And when you have one encounter with me, your life will be counted. So on the 19th of July, I will see to it. I will pray for a lot of people. If you are able to have an encounter with us on the 19th of July, just come along with your candle, white candle. Yes, that night we shall embark on a lot of directions for you to also overcome your stress, for you to also overcome every problem that is tormenting your life for many years now. This is the right time. One encounter with a prophet will change your life for good. So just come along with your white candle, then you will wear white.
Then you come along with just 100 cedis. We shall donate to the orphanage center. Then when you come to the auditorium, make sure you grab your prayer material. Yes, there will be a prayer material we shall be giving to you. Then we embark on it with a serious direction. And if you are seeking for the fruit of the womb that night, you will be more than conqueror. If you want to travel that night, you shall raise a lot of prayer topics, and your life will never ever remain the same. I just want to see you this victorious all night at Accra, Medina, Abokobi. Accra, Medina, Abokobi. Maybe you wanted to have an encounter with me, but you were having a lot of schedules along the line, so you were not able to make it. This time around is all night. It's a special all night. It's a victorious all night whereby divinity will be meeting humanity that day. Yes, the Bible says by a prophet Israel was redeemed, and by the same prophet Israel was being preserved. So it tells you that your preservation is being tied to the prophet. Just a matter of you believing in what is in the prophet. Yes, he said, believe in my prophet and you will prosper. So let's all join hands together on the 19th of July at Accra, Medina, Abokobi. Victorious all night. It's an all-white war night. Yes, it's a war night whereby, by hook or crook, we are going to defeat our enemies, for you to also come out with different testimonies altogether. I want you to give a dumbfounding testimony. That is why I'm telling you what to do. Sometimes when you are fortunate to meet a prophet who can tell you what to do, hey, don't take things for granted. Just avail yourself and come and have an encounter with us that night on the 19th of July. Just come along with your white candle. Yes, your white candle. Then you wear your white. Come with your entire family. Come with your husband who is hunting for job. And that night, hey, you will meet a seer. We shall decode mysteries out of history for you to testify.